Asem Mpenipa nipa na pene wase Asem Mpenipa nipa na pene wase Rasi kuku bebrebe fa umposisi Etu maka bebrebe Asem baba debi Eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pene wase Eja bebrebe na unyo na kwane Asem Mpenipa pana wasam rasi kurumu bebrebe fa umposisi Etu maka bebrebe la sembe bada bi Eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pene wase Eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pene wase rasi kurumu bebrebe fa umposisi Etu maka bebrebe la sembe bada bi Eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pene wase Amanga. Say yes, yeah. Musha deno mo yadai. Enya deno na mo dasi jana so no. O ka chere so na do jan wa yadai. Hey. Ka hu na pie. Aden ni mirikai. Ayima, ye we pona no sa ni hu se fie ni namponum. Ene se go pon. Afriye. Na yemo trimika. Ena mo ja heye den. Mo ye den wa ha. Mo wa afriye mo ye den. Ha? Na se bo amani ansa. Mo be bo me mani adwi be na da mutrim. Adwi be na da mutrim. Mo so ne ko. Mo ko. Ha. Say, if you know my sir, I'm a stop for you. Yeah, we love you.
Kwanini fa nko. Na bro ho ase. Na me fa wa me ho kwaku. Ananu ndi wani no chi. Na me ko. Mati. Akwesa Fred this year. Nani wa mani? Sana. Eh, wana no baba. Hey. Adovia. Therefore, to suffer. Baba ni say. Baba said there's all friend na maba. Ede dem akoso no mani nya ho. Ede dem na akoso. Se woni ma wo ye no. Suban on namu no mempe. Ede suban no namu a wonpe. Ni suban ye. Ni suban te sai na enye. Ni suban te se wo. Ni suban te se woto. Ni suban te se wo. Ni suban te se woto. Wo ye de papa boni. E so wo fa se no no. Wo ye de papa boni. Wo so ye de papa ni. Wo ye de papa. Kwambo ati bumi wate. Mi musa wo ye wa. Bumi. Mi musa wo ye wa. Akoni mi na do si so. Eti bumi. Wo na eti bumi. Tumi ye. Mi na mi do si so. Na me wo ye de papa ni. Suban boni o de tete se wa. Usuma body on the tete sawa. Usuma body on. Hey. Oba hiwa. Ana de waji wani shi oda se betan se. Kuse. Maji ba ni so. Oba ye biketa tuo. Makama chiro. Ana biketa wudro. Se ni pajijifo. Wo se na buru nsam. Ko te hene. Ye be ka chiro. E fa wasamo ma me so kra do pe. Kuse. Fa wasamo ma me so. Be ka chiro. Na se me de wasamba so ade na be. Wa bo me kokko da bia so me de masamba so. Unya me hwe so da. Da be na be mbibie. Da be pa na be mbibi. Asa agro. Wani mu asem te se oni padua. Oba hima. Hweni yo. Na de kuma ko anyina. Hweye. We ni pa fon wani mu asem so ye fon. Se da bia me ka chiro. O pre akunya no batoi. O da anadwo. O da awia. O da anopa. Da siom no asa to ayi odayem. Na da kro meteta pa me de me ha. Me hai. Mama nwe. Na wo ha ho no. Ade a chia. Nipa fon. Ebe da di wo nipa duam. Me no ne ko. Me. Do na ho mo ye nyina minimo. Be ma bosa. Wona mu nuro so no. Me na maduro so. Baba si abansere da wasene. Eti, se wa wai. Se wa di. Adobia woni so tuna penye de me kuma da atemu. Adobia da chi ne so me mpeno. Adobia me go get to kwa mi ntimi na di se mi woni me ye mi wudi mo. Sewa. Adai na ni pano wo mpeno. Na won si chere kancha o ma na mo se wo mpeno ntimi wa. Ha? Adobia ni sa o.
say when it's here, say kwa kuma zifu na enya kumu body obaba. She say why plenty na meku. Why na meku amano? Kuni mse kwa kuma zifu enyane pe. Sewa. Kwa kuma tuyo. Ati a won kadi ya me ma wonye. Me tell from your back kudu. Fisa me hwe. Ama wonko die kire aware wakoma ni mu de me ma wonko. Baby wakoma wono ekwa na wose wofo. Wo de wakoma tu yem. Adani duru ho a ma won sina ni siesie ho. Na me adobia. Me di wo be dwane efiko ma. Me de na tena konko so ama ko dwane ko. Iti sawa wangale. Dabi. Kakumozi. Mimi ni msema. Kanitu. Asrafo na ese o mundi mechimbe kume ba ku ne bo. Kaku. Mfanye miao. Yo srani, kwa wuni. Me son fo sumami a. Mitimi twina no wofom. Kaku, mesra mo munsana me bre. No ba ha che. Iti sawa anware. Dabi. Oh. Iti sana sawa. Without him, Sawa Tommy. Sawa Dopa. What dog? Kaku mesra bi sana me. Sawa Tommy. Dog. Kaku. Sana no me ko sawa. Sana. Nya me sewa ma. Ume sawa ma. Me na ma. Sana no. Dikai, yendi wechi. Hey, ko. Ko. Hi, ma'am. As I say, that question. Oh. No, better. Until Moya Monsesho. Kakra. No, Toneba. Why? Ajabuku. Ujidi. Send therefore that way. Ajabuku. Israel. Madama. Emanenyansa. Ushena senya yenase. Nkopodu ye fofofro na eja. Umehwe ne mane. Naima, wada womo. Nti nananom a. Wo ma hwe ya tete ya beduru sa bire ya. Wo mu den ahama tete ya no. Naima wonyi wo mu ni. Ejo mu di na se ne da bia mu ye oda we nti na mekasa. Wo hene ya ne die. Ma sabia. Anye defo nko. Na sabi wo ba yare we ile. Nananom adawroma na wo ma kye ne haban a memfa nka no. Yare bia ne haban a wo kire yai. Ame de kan nipa koro. Ancha kura na yare die sanya den. Ejira na koma. Na mmom srew. Hwese obobo no ho ban. Sade be na asem a ehye ananu odin bia nkono so. Emma wonwonwene ma na koma ensan kosoro.
Fize yare ni jana koma. Ati madam, ati. Tinama, madam, ane nako. Jo. Adobia. Se kwa be ne be fa so hu da che hima. Aku. Yes, na nanom na de te panche. Na fe yento kwaye. E de ai be hu. Se me di ni si ponkoso no. Ka me ne na eko. E na trafo ne to ame. E ne ma me de to nro. Ba ku na esi wa ni nim dwobiri odi si. Ya kan wasan da. Let him say they do it there. Mashre da che hima. Ne so da che ma tro se. Otome. Ami bona nanu mpa ye se. Me hu me da che hima. Kwaku emesu enye wadwin se wo besu se wo sire kra hu na wusu se opa da che me de a ye be hu why ela why wo hwe na wana sori gina ona boye ho ba Edian wa ye no. Edian na maye. Edian na ne kwa man maye no. Edian na yaye. Wo busam se edian na maye. Eh, sa na woka. Minim ne maye atika. Ye modwa. Emfrafra ahemfo ne mpanyifo meta me machi. Na wo ma wo ba ne nwane ente sa. Me mama me badwane. Me ba na me ka so onwane. Na ho na ka so onwane. Me na me ka so onwane. Minim ko afa so onwane ye. Unim ko afa so onwane ye. Na minim. Na one na nkasa. Edi akasa na me na nkasa. Akuma ne na kasa so onware, aware no so ba so. Awade no ba so. Na nya ware na ba so mo ware no. Wo ne wa ye no. Se me ma mo wantua so ka. Sisa medin. Me kana nam tam kese. Edi na ba ye me. Edi na ba ye me. Ah? Edi na me me yo. Edi na ba ye me. Wo de twen. Ah, wo be fra me hair. Edi upodu aba kire me so. Aba ka cha me se hair, me ti makonya so. Me yo hima me ti makonya so. Kurukitu awi. Kurukitu awi na da no anware ukuro mu ho ba. He. Ukuro ne so no. Aden no anware mu ba. Enye kurukitu mu ba na be fai. He. Me hair. Me no asa nkasa sa. Na me so we na one me kasa sa no. Ende ya pama da me no ntem. Ya pama da me no ntem de ene kwa no tumwe. Wonu me say ya pama dia. Na fe Aden. Me na me ka kire wo. Boni e wo de me fa nche. Fi se wudi fin aka me kuro no. Ti. E wo so nya so aketua. Efi ben. Efi ben na me de ka okuro. Efi ben. Aha, efi ben na me de ka okuro. Wo busa me. Wo ware na se wo nya ware a we yefi. Eyefi. Eyefi. Eyefi fi se. Eyefi. Dia maka no. Eno na maka. Wo de twen na beduru o. Edi na abaye me. Wo ni hua abaye me. Mabira o. Mabira. Wo abra me. Mabira wo. Wo abra me. Mabira wo. Twen. Mabira wo papa. Twen. Edi na abaye me.
finish out the baby. Also for him that time when you who said your cup. I dear bay. When you have beer read all chile. Our dear bay. I don't know my breast. Our dear back up a day. A day. Won't corner war power by warrior when young one. Ah, when who drive us I Nura, ti wadama. Ya really juju kwa braniam. Oh. Ya wani free ya miu. Oh. Na pa na da hosi. Na. Oh. Nura. Chile say. Asa agro echire boko. Ya wa di bibia to tuna kwanso se de nya do se bibru. Apona wontie no ntire se e hwa ma wachi ya basa. Na o kentini wo yi a benkum so ya na wada na se. Kureni ene ye me kire ne se wonye bia wo yi atuye. Oya de wate. Oh. Jase so sa na ye ma famu de. Ono so ye na famu de. So mo wate. So se bio woni we me hwa ma wachi emfo. Ana afo no ho ana onde nkura na fi ewura no kotena nsu kwa so anu bronsam so enso ede ya asa agro obijai It must be yeah continue to should be chilling nukureni said ya woka asa me hwa chire ni de nukureni nanu manim ntwa nkontompo onu aba no ni ye bi ntino mama jase ena ehwa chire nti ena wo ha koni aba no soso ene du nsini ni ho onam de chire ja no enam se bi preduasa oba ahema ene mo ho kakra bi no wa fa na akoye se bi kutuna de so eno nti jase de ene ono ne kapa fine what's up na make am dabi country le pacho umpa chire nyame Isi anu wayi miti. Amamre ni amane kwa so na nani ho a obi enu so na ho akiri. Na mesumi ni ho a. Anya fatumi ni ko mo hema. Na me wo ho. Fatumi ni ko na woni wona ko hen. Fatumi ni mo hema. Jazi. Mati. Ja, wona ni me be ma. Mesre na ayara san ye hwehwe. Mati. Esi wo ko hwe na san na won to na. Sa ka wa ye pe. Asa agro. Ana mo me nyi ntubni ye hwe no. Ni ye hwe akiri. Asa agro kama ko sesum. Mesumi won kanem. Oh. Ohene. Wayare sana me hwehwe se biburu. Densini no ne makasa pone atrenkunya nyina so akasa se de hia se obetena ho no maduru no wadidi ho beto nti yesa wanya do manwe no wachipi ye hwe mo wachi nsei wati na ye ko yesu na no mesere mo amko kana basa wa abontene ho manono asa agoro se de mbesi aka nam de akwaje adua na mesere mo wona ma Wakumasi Therefore, one down woman, but Jen would be. She a drew in channel. She now went down with that dream. But Cobony down. Obaben, Yabe Humi or Mahifi. I can't sure say. It's me why you baby happy. Asem Mpenipa. When you pan upon one sem, you are seeing Asem Mpenipa. When you pan upon one sem, dear Wutan Penina, was someone memu. And as you come on, baby, there's some about Debbie. Asem one said, I know you want to say, she. No calling called the Ramon San Miss Manu, we are Kete. If you are seeing Asem Mpenipa.
Onipana pana wase. Asem Mpenipa ni pana pana wase mwe. Asem Mpenipa ni pana pana wase. Asem Mpenipa ni pana pana wase mwe. Asem Mpenipa ni pana pana wase. Diobe gwono enwa na obecha. Asem Matilda odi wan dance enko ati wana me fiba that's krumo bebebe efa unko sishi won kon sa bebebe asem ba da bi ofifu frania.